Mini amwakwa so ho ye die ene de Komfo media na ya ba mo nten media ni Kofi amponsa ye din ba kope ye ba mo ha ye ne Komfo Boakye nana ye ne di nkomo pii wo se won so ka omu a ye Komfo Rasta Osman o fa na fofa ofro no won so yire ka ho wa fa o yire kire mu buemu o yire ni din de sen o yire ne finalist won so ye fra o sen Haruna edi ne ba ya ma Komfo Rasta ofa o yire no na me ye ejuma ya ma ne so kese ejuma na me ye no na me ye galamse ejuma na we na ya na wuma na matukwan akoye o mu plan na mako timi ko ye ejuma no wa na mapla na mabafi wa na mapla na mabafi bizana baya na mse daji ya yanda gisa me ya da gisa me de mu wa ya da ko jana na da mi ci kwa man na mi san ko tu ru be ja na Komfo Boakye aha ana me de mu be jana na san ko yo mo wa na chiwo ba no mo plan se sini ana oba na ka ana mbaya no me bisa no do ka no kre so Rasta ko pa no wo wura mo ko to akora pampe be ma ya hamwe ya o yire ekoto wa wona ne ba pampes o de ba no no fa no enwumre anawia anajo na no so da hono no san to anu ofie me demon san be fa no wo dem wa won paso se me ni wono ni wo kwanto di mera na metima wo san ni na ye fi na ya de na ye me san te kire me hu ya no na ya bia na so ya de be to na ni no so prefer be so de company for no ma antima mo ami ko ba bia mo ya sem ne ba sa bi se wo se odi ne de sen bio Haruna nso ka wo mu a eye Komfo Rasta Osman wa fo mu yiri wo wura mu no ono ane mpaso Haruna tia o se ono ane mpaso Komfo Rasta be fa ne yiri na yiri koto pampers on na wura mu ba na dwo no o kane to akire he ya wura mu ho eno nso o fa no empra bro se na Komfo Rasta wono yiri ni hiem miensa emprensa no ba ku ko so wura mu a na wa wo mpaso na de to so miensa no ko so o hene so gadi bi mo ko so gadi bi wo akire he ya no nso ni nyina wura mu na ono ne trache anase wo de wo tie no a wo do beja na no ano bo no beja na so ono no trache kakra avan se me ko na ha mo na me ko no so se meti ada se yemi Haruna ne twen komo no Haruna enso ono nso ayi obi aya Komfo Rasta wa fa ne yiri ya sese wire no woni na jai na oda so ne ho men na jai woni na jai e die ntine ma ne jai asem we hu na asem foforo ho na ne jai asem na sasem wo ya ho enti na sese wono wo yire no muni ho biem ni muni ho biem no ni nyira ne se hwehwe mu amaye se amamre kwanso no amamre ni amane kwanso na monam fi so do achi beja na Komfo Boakye ene nam na so ene ma oyire saa ni ma woni Komfo Rasta yi ni nyina no epi abonten eno nti se nana Komfo Boakye nwi amamre no a untumi nsan na oyire emeka mum sa abosom no ebechiw saa na wo pese wo chiw sabre ebede nua Haruna ase na ne odi amaye no ono nso ye obi aya na yire Komfo Rasta Komfo afama wuram ono watumi afa ono nso ne yire na eno nso asem no da ho a iguso a ya yeka edamase